Maybe be a strict timekeeper. Time so like red card strict. Okay, 80. Yeah, sure. Yeah. Okay. Obinfo, Odawa, Odasa. And he said, "Okay, and then the Bakasafa or Pop, any entity apart from here, now I can, any Kiswahili, they are 20 Kiswachi, and then nti bedroom kasa nhyehyɛ de di kan na yɛbɛhwɛ nyanim afei yɛbɛka mmɛho nsɛm afei yɛbɛhwɛ dwumadie apankyerɛ nipakuo mmeneɛ ne mmɛ nsɛdeɛ yɛbɛka ho asɛm sɛ bɛyɛ a obi abɛte aseɛ dwumadie nhyehyɛ kwan sɛ na ɛhyehyɛ dwumadie yɛbɛka ho asɛm afei yɛbɛhwɛ kiswatwi mmɛkuo nhyehyɛ kɔnɔ ne asɛkyerɛ afei na yɛba awie nti mmɛho nkyerɛaseɛ ne nkyerɛkyerɛmu woyɛ ɔbenfo Kofi Asare Opoku ɔse mmɛ yɛ akamfo tete nyansa ne osuaho mmoano mmɛsan yɛ nɔkorɛ ahwehwɛ akyerɛ akamfo adwene ne nyansapɛ ɔse mmɛ tumi ma nɔkorɛ fa amammerɛ anaasɛ abɔdeɛ ho da adi mmerɛ bi wɔ hɔ a mmɛ de nteaseɛ soronko ba na ma adwene mu nsɛm da adi pɛfii etumi yɛ nkwaseɛ na ɛyɛ ho nkɔkɔbɔ anaasɛ na yɛpa ho akwankyerɛ mesan yɛ nkɔmpobuo sɛ yɛbu nkɔmpɔ ɛhwɛ etire bi fa abrabɔ ho na sɛdeɛ esi hɔ mesi akamfoɔ amammerɛ mu adwene a ɛfa suban pa ne suban pa mmara so bia nti ɛno na ɛyɛ nkyerɛkyerɛmu na bi fa ɔno nso ɔkyerɛ bɛ ase sɛ ɛyɛ asɛmtiawa a ɛyɛ kasamu a ɔmanfo nim anyansa nɔkorɛ ntetea pa wɔ mu ɛsan kyerɛ sɛnea ɔmanfo si hunu wiase fa wɔ nnyinahɔma kwan so a yɛhyɛ da hyehyɛ no wɔ kwan bi so a ne nkan nyɛ den ɛfiri awɔntoatoaso so kɔ awɔntoatoaso so ɛsan sɛ ɛyɛ biribi a ɔma ne kasafo nyinaa nim na afei ɛboa ma yɛtumi hono nyansa ne nimdeɛ a ɛfa nnipa suban ne wiase mu nyinaa afei yɛhwɛ akamamu a yɛwɔ ɛbɛ ho nkyerɛ sɛ yɛse ɛbɛyɛ deɛn ɛtwa asɛmtia ɛbɛtwa asɛmtia afei deɛ yɛse asɛm baa na ɛdoboa ba na asɛm ayɛ a na ɛmma nti yɛtumi kasa fa tete mmara bi ayɛfrɛ ama a kyerɛ sɛ deɛ ɛfata ɛberɛ a ɛfata saa na asekyerɛ ayɛwɔ Kiswahili kasa methali nini ɛkyerɛ sɛ mɛyɛ deɛn methali ni lugha nyepesi ipendayo moja kwa moja katika mioyo ya wasikilizaji. Pia methali ni kielelezo cha utashi wa uhai wa jamii husika, historia na falsafa, kwa utu wa binadamu, hekima na busara. Ɛkyerɛ sɛ mɛyɛ kasa a ɛyɛ hare ayɛkɔ atiɛfo akomam tɔn ebiom mɛyɛ nhwɛsoɔ a ɛkyerɛ nipakuo abrabɔ mu pɛ wɔn bakɔsɛm wɔn nyansa pɛ ne wɔn nimdeɛ ne nyansa. Afei ma yɛhwɛ dwumadie afankyerɛ yɛhyɛ da yie na bi firi nhoma ahodoɔ mu titire no asantitwi deɛ ɛne Kiswahili afiri Tanzania deɛ no nti yɛhyɛ da deɛ ɛni too adwenesuo nsawɔsoɔ ne nkyerɛaseɛ nsawɔsoɔ deɛ ɛtɔ so bio nsɛmfo a ɛrepɛ anaasɛ deɛ ɛsɛ na yɛhwɛɛ no na berɛ a yɛkasa fa nsawɔsoɔ berɛ a yɛkasa fa adwenesuo nyinaa ɛwɔ saa nhoma wɔ mu nti sɛ wone saa nhoma wɔ a kɔpɛ bi ɛfiri sɛ nsɛm a wɔ hɔ no ɛno ara na yɛde adwuma ɛyɛ bɔsere mu ka na ɛntoa so nti yɛbɛhwɛ mɛneɛ sɛnea wei ne wei ɛbɛn mɛneɛ na yɛfra no anaasɛ ntam kwan tumi yɛ susudua a ɛkyerɛ sɛ bi a nipakuo bi sɛ yɛbɛhwɛ bɔbea mɛneɛ sɛnea ɛbɛn awɔ bɔbea kwan so sɛ yi nyinaa yɛ wɔ nipa dua ɛno nti na yɛde bobɛ ayɛfa nsa ho
yɛn hyɛ da nka sɛ o me ntaban na ayɛ me ya ayɛ me mu efi sɛ nipa ni ntaban nti yɛn no deɛ ɛfa nipa dua ne bɔ bia ho ɛsɛ deɛ wɔ mogya mu nipa dua mu nipa kuo mu ne adeɛ afei wiase adwene mu nsɛm me neɛ ɛyɛ sɛnea a yɛsi ho wiase nti sɛ me obibi ni a ma hu sɛ wiase yɛ te saa mo nso yɛ obibi ni wo hu sɛ wiase te saa ebi a sɛnea Russiafoɔ ɔmo hu wiase ɛbɛyɛ sononko ɛso sɛnea nyinaa yɛ awifoɔ sɛnea wiase adwene mu nsɛm ɛtia no nti ɛyɛ sɛdeɛ ayɛ suban mu sunsun mu ɛne wiase adwene mu nsɛm yɛ adeɛ amammerɛ me neɛ ɛno nso yɛ nsɛdeɛ a ɛwɔ amammerɛ mu amanneɛ mu ne adeɛ nti me ɛne wɔ yɛbɛn yɛn ho ayɛ amammerɛ nyinaa yɛfra ntoma nyinaa yɛsi anaasɛ mmenyayɛ mmeneɛ no sɛnea nyinaa yɛ wɔ beaeɛ faako sɛ me na mete bepɔ so mo nso wote bepɔ so ebi a yɛmenya mmɛ anyina afa mmɛpɔ asetena ho nanso ebi a wote ɛpo no mpoano na me nso mete mmɛpɔ so ebi a wɔn nsonsonoeɛ wɔ saa kwan so nti yɛbɛhwɛ ntam kwan ewiem nsɛdeɛ sɛ nyinaa yɛte baabi a ebi a ewia bɔ saa nneɛma na yɛde baabi a wɔ mmɛ mu anaasɛ asase no sɛdeɛ sɛnea asase no te wɔ baabi a wɔ no nti adwenkyerɛ ne sɛ nipakuo nsusudua yi sɛ ɛsɛ a ɛmɛ nso bɛdi nsɛ nti sɛ yɛsɛ wɔ saa kwan no nyinaa so ebi a ɛmɛ nso ɛbɛsɛ wɔ kwan so mɛnua awɔ kwan baako so tumi borɔ ntam kwan mu twe awɔ kwan foforɔ so ebi a baabi a mɛwɔ ɛne baabi a wowɔ no nifa sɛ Ghana ɛne Tanzania ntam kwan mu twe paa nanso sɛ yɛbɛn awɔ kwan foforɔ so ebi a yɛmenya ɛmɛ a ɛbɛdi nsɛ afei yɛbɛhwɛ mmɛ nsɛdeɛ titire adwenesuo sɛnea yɛsi dwene afa nneɛma ho nkyerɛase nsɛdeɛ nti yɛbɛhwɛ nkyerɛase nsawɔsoɔ abɔseɛ ho nsɛdeɛ abɔseɛ a yɛde bobɛ ɛho nsawɔsoɔ berɛ yɛka sɛ nsawɔsoɔ ɛne sɛ sɛnea wɔatie ɛne sɛnea wɔatie no ɛsɛ wɔ kwan bi so afei deɛ yɛbɛhwɛ mmɛ a ɛnsɛ wɔ kwan bi so te sɛ ebi a ɛmu nsɛmfoa nanso yɛbo ɛwɔ ɛbrɛ a ɛsɛm baako koraa esi ɛsɛm baako na esi nsɛmfoa nsɛdeɛ ɛno yɛ nsɛmfoa nsawɔso a ɛwɔ mmɛ mu sɛ ebi a meka sɛ ɔkɔtɔ wɔ anoma ebi a wɔwɔ ka sɛ ɔkraman wɔ agyinamoa nti ebi a ɛyɛ nsɛmfoa na ɛyɛ sononko wɔ mmɛdeɛ no nanso nyinaa ɛyɛ adwene baako na ɛwɔ ɔkasamu nhyehyɛ nsɛdeɛ sɛnea mesi ka ɔkasamu no sɛnea wosi ka ɔkasamu no ɛyɛ sɛ a na wo nso woka wo deɛ sɛ a wɔn sɛ ɛsɛ wɔ saa kwan so sɛnea yɛhyehyɛ ɔkasamu no afei yɛtwa toɔ no nipakuo ɛne mmɛ ntamkwan nhyehyɛfo no ɛno na yɛbɛhwɛ sɛnea ɛsɛ no ɛkyerɛ sɛ yɛtumi hwɛ awɔ nhyehyɛfo no bi so sei nti adwenesuo ne nkyerɛaseɛ nsɛdeɛ adwenesuo ɛyɛ sɛnea yɛsi dwen fa nneɛma ho nkyerɛaseɛ ɛyɛ nkyerɛaseɛ a ɛwɔ ɛbɛ no ho abɔseɛ ho ɛyɛ deɛ atwa ho hyia ɛberɛ a yɛbu ɛbɛ no nsɛmfoɔ asɛdeɛ sɛnea nsɛmfoɔ no ɛsɛ ɔkasamu nhyehyɛ nsɛdeɛ sɛnea ɔkasamu ɛsɛ afei deɛ sɛnea nipa ankasa ayi a yɛbu bɛ no deɛ wɔ soro no ɛyɛ sɛnea ɛmɛ ɛsɛ deɛ wɔ ha no sɛnea yɛbɛn yɛn ho sɛnea yɛyɛ nipa yɛdi ka no bɔbea nyinaa yɛkura nipadua yɛnkura a ɛyɛ no anomaa bi dua ewiase adwene mu nsɛm mɛneɛ sɛnea yɛbɛn yɛn ho wɔ sɛnea yɛsi ho wiase amammerɛ mɛneɛ sɛnea yɛbɛn yɛn ho ayɛ wɔ amammerɛ kwan so ne deɛ ɛtwa toɔ mmeayɛ mɛneɛ sɛnea yɛbɛn yɛn ho ayɛ wɔ baabi a yɛte no nti nyinaa ka nti asɛm bi sɛ wotumi de nhyehyɛ pono adwenesuo yɛ adwuma wɔ kisɔtwili mmɛ adwenesuo yi ma nhwɛ yɛdi kan yɛhwɛ kiswahili a mwana akimbie akiwero hakikatu ɛkyerɛ sɛ wɔba gya ne nan wɔ serɛ so a yɛntwa ntwene nti yɛho biribi saa wɔ twii deɛ no nti sɛ yɛsi ho wiase ayɛpɛ awɔ saa kwan wɔ so nti yɛsɛ yɛ sɛbi na mto sɛ deɛ ase sɛbi wɔba ne wɔ serɛ so a wɔde ba ha na yi na wɔmfa sekan ntwa nti ɛyɛ adwene baako naa ɛnyɛ sɛ kiswahilifoɔ wɔba ha na wɔbɛkyerɛ adeɛ yɛn nso ɔnyɛ adeɛ a yɛkɔɔ hɔ na yɛbɛkyerɛ wɔn adeɛ sɛnsi ho wiase nyinaa yɛ pɛ
nti nhyehyɛ pono ɛne sɛ sɛnea nipa dua ɛteɛ no te sɛ obiara woyɛ nipa sɛbɛsɛbɛsɛbɛ ɛtɔ de bi a wogya wo dan wate aseɛ nti ɛkasa fa a nipa bɔ bia ho afei deɛ ɛyɛ adwenesuo aden ɛne nkyerɛaseɛ nyinaa yɛ pɛ nti yɛahyɛ wei no nso kɔkɔɔ amammerɛ nso ɛkyerɛ sɛnea ɛwɔ sɛ yɛyɛ awɔ amammerɛ kwan so nti ɛno nso yɛ no kɔkɔɔ abɔseɛ ho sɛdeɛ yɛbɛbu bɛ awɔ saa kwan baako naa so afei amammerɛ ɛno nso ɛfa ho nsɛmfoɔ baako naa na yɛka nti ɛfa bɔbia ho afei deɛ ɛfa amammerɛ ho afei deɛ ɛfa nsɛmfoɔ ho ɔkasa mu wo sɛ nsonsono yɛ kakraa bi na wɔ sɛnea si ka ɔkasa mu no nti ɛno deɛ yɛmfa sɛ yɛbɛhyɛ mu so na so yɛnhyɛ mu gyina te sɛ baako nti asekyerɛ sɛ mmɛwei no kyerɛ yɛn sɛ woba yɛ ade a ɛyɛ mu wase a anaasɛ ɔfam wɔ a yɛmpo no na mmom yɛkyerɛ no sɛ sɛnea woayɛ no ɛnyɛ na afei nso yɛde akyɛ no nti saa na asekyerɛ ɛbɛ no ɛnyɛ sɛ gye sɛ metwɛn kɔpɛ berɛ a obi ba ɔgya ne nan ansa na mebu bɛ no daabi ɛnyɛ no nti akɔm asekyerɛ no aso no ɛneani deɛ ɛto so mmienu ntoto mmoreegu hafuntu yadaago ɛkyerɛ sɛ ɔbanyafofoɔ yɛnkyerɛ no obuo yɛbɛhwɛ a ɔbanyafofoɔ yɛbu ne ba ne yɛka no asɛm ɛm sɛ ɛha na ɔbɛnfo wa na ɔbɛtoa so mmeko na ɛtɔ so mmienu no swahili ne sɛ mtoto mwerevu hafunzwi adabu asɛ ne sɛ ɔbanyansafoɔ yɛnkyerɛ no obuo yɛnkyerɛ ne titiɛ pa ɛna twi yɛn nso ɛne sɛ ɔbanyansafoɔ yɛbu ne bɛ yɛnka no asɛm enti sɛ wohwɛ nhyehyɛ pono no a yɛgu sɛ ɛfa no bɔbea wiase ɛfa no wiase ade mu nsɛm ɛne amammerɛ no ɛna woba ɛsoro ha so a adwene suo ne nhyɛaseɛ nsɛdeɛ ɛna abɔseɛ ho nsɛdeɛ wohu sɛ ne nyinaa ɛyɛ baako but edu nsɛmfoa ne so a wohu sɛ nsesaeɛ ɛwɔ na ɔkasamu nhyehyɛeɛ nsideɛ ne deɛ ne nyinaa ɛyɛ pɛ na ɛmɛ no nso ne nyinaa so nte aseɛ ɛne sɛ anaasɛ ne nhyɛ aseɛ ne sɛ sɛ woba sɛ ɔba a onim nyansa no ehia sɛ ɔtwɛn ma yɛ paipai asɛm kyerɛ no pefee ansa wate aseɛ na mmom ɔde n'adwene toto ho a otumi te aseɛ mmekuo no a ɛtɔ so mmiɛnsa no nso so ahili ne sɛ mtoto akilia kisu mpe atakiacha mwenyewe akwala su sekan a fama no etwa na ɔno a bɛgya yi mu na twi so sɛ ɔsekantia na ɛgye ne ho abɔfra nsɛm wɛdeɛ wohu sɛ akwan ne nyinaa mu no ɛsɛ sekan a yɛsɛ sekan abɔfra na saa mmɛwee so ɛkyerɛ yɛn sɛ nteteɛ no bi ne sɛ ɛka baabi a na sɛ abɔfra pɛ sɛ ɔyɛ biribi a ɔnsusu sɛ ɛde nsusuasoɔ bɔne bɛba na sɛ ɔpanyin no ka na sɛ wɔamfa anaasɛ wɔntie a ɔnyae no na biribi bɛka n'anim na ɔbɛte nea enti a ɔpanyin tuu ne fo no ase
Near Tosso Nine, Swahili say, as the Funzuana Mama, who Funzuana Wendu. Abofra Nina Anchre no Adien, a Riase and a Betchre Adien. And a tree so soon Abofra Tie na Nina Sama, a Musu. And they said, O dear Diania in Chimney in me. Abayua, Wintie, ni or say Casa na Ochi na Ochima Kuru da Paco. Eti sa ememienu ways miensen you say efano wiase adwin sem amamre mmenie ebe na nyina be nti ase ene so ne se abofra anye asutie ama na wofo na wesua nia wo kire no ana se na wofo ankyere no se de ye bobra ka dachi biara no obefa ahokyere mu na obesua nyansa efi yawo a obefa mu na wo biase mu near Tosso enum Kuku anakula kadiri ya ndomo wanki akofo di die ebeko nenu na twi die no so say abofra ti fufu a ote nia o mamka wo twi mu so ahi die ni chese akofo odi dia ebeko nenu akofo odi a onfa die enko nenu ana twi so say abofra tifufu a ote nia ebeko nenu emewe so ese wo kan dia so nia ense bebre any insensu anse die no fi se so ahini die no e di akoko na eto na etwi die no e di nanso eba nchechire mu ana se ntiase ne dia eni no ko so nti yese echese we mewe echese se abofra ye nia amamre ma abofra kwan se onye se abofra ye dia ngenifo ye efiri se ehun susu aso boni no beto nim se oya abofra nsusu so boni no enim se oye abofra wakoye ni ss mpanyi ina eye na ss akwala ye ne de ni ss ebeto no enka se wo de we akwala enti no ento ni etosunsia no nchama na kulia ye nkongwe ase nia ofere se ni ba esu no ni ofere se ni ba su no osu wo limpenyi bremu ena tree ye so ese okay second one waze wakinyamaza watoto watapotea sempanyimfo ye dinia nkwala beyira ena tree ye se woba sa asabonia se no se wasa enyefe nanso na insino se okra titigum just say mbona baso eti we no so e fa na wi ase adwini mu nsani amamwe kwan so no ana se check say okay emei ya ka say emei di asudi eto awofo so say won ka won ma enim ebre a woye adia ana say one kan obani ebra oya adia enya dachi obenya nsusu aso boni ewo wo won awofo no ene ema nyina so
say ensusu asoboni na be ka obia enka akwala ne pe ana na wofo ne pe ena ne toso enso mwana wa kuku hafunzu mchakura obi nchire akokoba atete ena so twi de obi nchire osiboba ato enti ya haso so yehu se ni nyina se nsemfo ano pe ena ense na ni nyina so entra ase ene se atasi mama okay tie bi ni nyina entra ase ene se entra ase ene se mofra nya won tete afifie onyini wonyini no na osuasia sɛdeɛ wɔn awofo ne wɔn abusuafoɔ yɛ wɔn biribiara wɔsan suasua wɔn su ne wɔn ban nti wɔbɛnyini no na wɔn su ne wɔn ban ɛne wɔn awofo ne abusuafoɔ deɛ nyinaa edi nsɛ okay yo nti wei so the edi kan sɛ ɔba a ɔyɛ ɔsomafoɔ no odi ne deɛ ɛne n'afɛfoɔ ɛdeɛ ɛka ho na baako no nso yɛ ɔba a ɔyɛ osetie no odi ne deɛ ne n'afɛfoɔ deɛ so ɛna atwi deɛ no nso deɛ sɛ ɛnyɛ no nti wei no nso okay de bema ochiame simaba nti ayema mmenie ne nseni ahyehyɛ kɔn yɛ kwan a ɛtumi kyerɛ yɛ nseni a mme ayɛ si amammerɛ ne nipoko ahodoɔ mu di nsɛ nipoko mmenie ne bebusu nsɛdeɛ ɛtumi ma ne ho nkitaho bi a ɛda abibifoɔ ne wɔn wiase adeɛ no mu nsɛm ne amammerɛ ntam mmenie nsɛdeɛ wɔ kwan baako nso tumi borɔ ntam kwan no twe a wɔ kwan foforɔ so sɛ yɛdi kankaa nti daakye dwumadie daakye yɛpɛ sɛ yɛboaboa to so atwi yɛ mmerɛ ahodoɔ ano ɛwɔ sɛ yɛhwehwɛ abɔseɛho no a ɛkyerɛ mmerɛ ahodoɔ a yɛtumi bo ebi daakye yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ mmerɛ a wɔ kankasa sɛ Kiswahili na yɛbɛsan akyerɛ Kiswahili mmerɛ aseɛ kɔ akankasa no ahyɛ nipakuo nkitahodie kina nti dam ase sana asante ni paa yo kita mas ya na ai kase borfui and they teach okay it is say your mama ya osima be ya from bi uwa se bi ana petition bi ana pese bi wa ko se mu de bɛka asɔm to be pagya nsa na mama fan nsa okay patient
Many people have said, Baku, Minu, and Nansen, Nina Castle. Not said, baby, I'm can't be I prefer it. Say, to me, so can't say, I prefer one, no more. And Sunday, share a
But for some reason, I will hear you say, SNB, and now I'm trying to say, the interest said, Swahili, sanity. If you yeah, it's why now we I'm saying, but young Cassano, that kind of Cassano, a boy for the baby. Yeah, Master Bar. Yeah,